Abusha yadase se oni yadi ehyiamu live on GH Live Studios. Yɛde nsɛmpa no ɛsom na wanya ɔkyɛfa ɛde afiri mu. Nsɛm ahodoɔ nyinaa wɔ agudie kwan so ɛna yɛde ɛma wo no na wanya ho sɛde nsonsoɔ no ɛbɛtumi ɛde akɔ akɔpie mu ɛwɔ mu. Hyɛ no so ɛma me sɛ Asante Kotoko team no ɛkɔpie mu Morocco. Yɛde nka de ho nsɛm ɛde ama wo dada na bibia dɛdɛ na din a nneɛma ɛkɔ soɔ player of the month nom ɛne ade Patrick Tenedu ɛna enya yɛ ho nkɔmɔ deɛ yɛde ama na bibia akɔ so na apenkra kwesi awu a ɛne ne management ɛde akyɛw pa aba abɛto nom a ɛne ɔmo ɛsrɛ Kotoko sɛ faithful fans ne nyinaa no yɛnya abɔtrɛ na de esi yɛ bia no yɛmfa nkyɛ tim no na mpanyinfoɔ ɛwɔ ne pa a ɔmo ahyehyɛ ne dɛnkyi a ɔmo boa ma bibia atumi akɔ so ɛnora meba bɛtena ase ɛma information kakra sɛ ɛnɛ consortium bi ɛwɔ amanɔne a wɔn ɛpɛ sɛ wɔn ɛne Kotoko mpanyinfoɔ edi nkita ho with regards to stadium esie ho Kotoko ne stadium sie akɔ na ɛba saa tete no ɛnora akram kɔ pie Kotoko express bi so a mehwɛ sɛ mehu date na akyɛ paa ɛgyaba de bɛto ayi mu ma mehwɛ sɛ mehu a yes a kyɛ sɛ yɛsɛ Kotoko to get his own stadium akyɛ papa a kyɛ sɛ saa asɛm no nso still bɛtɔ sɛ na stadium no antentam a ɛno kɔkɔ yɛhwɛ buada ɛwɔ mu na ɛnɛ update kakra bi nso aba a ɛsɛ yɛde som yɛ ne teamfoɔ yes ɛna da hwɛmfo yi nso bi ho a Kotoko express bi also Kotoko to get his own stadium we are told wohwɛ a nana bantima hene na da hɔ no the time we Kotoko express te bi so ohu ni a wa hu ni nso afa kyɛ me na date no kwa menhwɛ date ne Friday November 14th 2003 and a headline we David Tego etray was Kotoko to get own stadium ya China 2003 as at now asokra ntimi amfa bia mo from tia na kasa na ye more na ha drink akra but enei yeso nyankropon se ne consortium ya na se ikubatan ya wo mo empanyifo bi pese o lead wo mo with Kotoko management na enkomodie koso no ye hope say be very fruitful na bibia timi aye krabehwe na enkonkwe boachi bi din ti se na anu ada ne bi wa hwe wi a sa na esitenti nkomo kakra yete ye a yensa aka ene se sese no empanyufo bi ewa amonone na de omo ne sa ekubatan na adwen ne se wo mo pese omo ne Asante Kotoko boboko ne empanyufo no nkomodie ne kwa animu e wa bete ho e de acho so far de yate wa ano no ene ye ka ede ma inati for ne de mparepa atachiri se ejama ne mremu na nkenkunimdie bo no enye positive na ye nyina mu yatuhye na omo pese nka adakwaja ache wo hwese the second pitch no ayo no a nka etimi eye baabi saa side bi saa na at least ketimi fa base 20,000 tesa media ma de ni bia no am de beto wanim na nka etimi aye nkomodie ne gusu koso ye twen se saa mre ya management call Morocco ma bedru that is enra ena na apenkra kra free Morocco bedru ye team ni edi nkan edi gya no ono de oba bedru asumdwem enra da abibia ye nkunimdie kwan so nti ye hope so nyame bo Tuesday training ehya ase anana ene na wo so adoto mpanyimfo beka kopie mu na omakọ akọ players no ho na nkomodie akoso but behind the scene komo ayekoso amate amde ma no se yese nipa mama kese ba ko ani mu edru ewa amanone a ne opese odi ekubatan bia ne se opese nkomodie akoso omoboa na nka adakwaja ache hwese ombetimi aye stadium bi a betimi aye kesa media man so ni bia na se mpomba pe baabi foforo afɛ enough de mate enam de kano nti ye bɔ mpa ye se rade moa na enka entumi enye ho na nka ye bɔ no duru baabi a ye bɔ match bia enka percentage of the gate proceed no won bet e bia 15 to 20% for the period of e bia be mfie 9 mfie dum iwia na ba be ye crop bia ma poma proper ye dia we ye nkomo a panyi bi adie a ye nso yate bia ye de eto unity for animti ye mo pantechre we let's not rise and as mo mean raise hope we brave but let's keep hope alive near mom pa na nkwa we 2003 DAB okay ya Kotoko Express 2003 date November 14th to 17th Friday and your dress Kotoko to get own stadium but also ne story ura and the David Tego etre no and so apanokan ref is on the dress story no and tam to yem fampa in church na nkwa na no de ani bi yakwa anim yem fan sam na hodo no ensomo ye kwa Samuel Tenedu ho what Tenedu ho nkomo bebre ebinum frɛ no pele we de wantimi am pele Samuel Tenedu ne din what na ho nsɛm sɛ krache no okokoye niema hodo bi eno de aba atwam
nti yen sa me cynical so but your Roma dom su call up at the side of both stories outdoor na utie Tenedu side of the story a bufusem pa na crack no yo bufusem to the highest degree order wo Samuel Tenedu wa ma nipa be brain sesi for me including me and me ka me because me gina ha ye didn't penten kwa si Tenedu ni mbo Tenedu ampa bo ndi oni mbo na oni sebe suban ade beto ho a sa bo no ntimi mo nkwa akire nti Samuel Tenedu wa asama be na otwene na otweme ni eba ye no unim se nya dakrope na aye ya echo wa ya abro so se ye tudwa na tiefu hunu se unyo obi a we serious we serious a ka onye sa me begina ha ka wasama me begina ha coin me begina ha yedede ma Samuel anya bia ofri boase nke fa nke ya ne sa na se boase ye nyina akotena ya adwuma da nti so nso abakumase be ya adwuma yikuru mu a ke de mpaye preta wachi se wanso sai watena kumase ache wudie mu ni Kotoko fa judin tu betena to atwetwe unika to saa ansame eno so unika ndeda to saa na eno a na ope eno a na tuga ope kache unimbo a ukase bu ye serious abetimi abo uye so I don't care na I don't care there one hwe ya Kotoko no there din se timo ba be rambie mu o ti se wo mu a ukodwa ato omusu nyina nso akwasi ntimi fa dwa ato ankosi obi aso bie wo ampanyimfu akora ka bi ma Kotoko wa mo nsa asifo wa mo nsa e de asifo ti krache so obese san suban a sesa wo ya ikowu ankra sa na e kana ha wo ya ikowu ankra bibie kowu Kotoko tim ni mu a ba be krawo hwe ho yie wo kra yi se wa tra hwe ho yie so sesa suban enya hwe ho yie sesa suban hyeremi panyin be na Kotoko a o ma ne nsansi from same hyeremi panyin kro a Kotoko a o ma ne nsansi from hwe ogum tai empanyifo ya ne gina mu kuma wa fa ne se ogum due bo kakra se wo na aye due boofo kese ne pa wo na ha dwene zito ba the same thing inti wo dia sex supporters ni mpo na sabio mesreka ye dowa inti esi de na nipa ba constant figure onko a oni coachisi we try to give them a hard time bema ebi Kotoko ndi edin so obewuram no kra de o ka kire oni ayede edin so obewura Kotoko nam so wa mpanyimfo bi nsasi fom atitire pa nimdifo akesifo bi a ako aye dwato afo amawo tukotwerefo amawo no ama mutu na twere dan ho kwa tibema so oba sisa oniama asesa wote sesa mo Tenedu ahuri wo ayampa na Kotoko management ya mu maba so o ma ya ade ama de si na anu ada nyina o mu di security personnel kese aba be ka team no security personnel ho a ye modin ebi kra nso chese bi ye minsuro nka bi ye police officers bi ye military officers o mu nyina eboa e beef up team no security so obi mfra bonten ma ye mo bone se mo nso mo mfa mo panya de mbra ni nyina de odo mutua ebe ye amatim no ewie pay players o ya wo de supporters yo mo de management yo mo de a ena yenya Kotoko team no na ade wo so be dwa ni ahomaso ene akakabe nsem a krache ball no mo nkoduru ba bia o mo nkoduru ba bia nye sesa change your attitude empanyimfo bisa Tenedu say krache ade na ahuri wo no wakwaba answer ode mo na bufu kra nsem na nka line up no ho nti me nimsa nka line up no de useless. That was a useless comment, bro. No chronic kind of thing. Me pe wasam ti me ana meka. Na mbe gina ha ye dede ka bi ma so oh there be mama Tenedu mo bi o ya there. Hache say uni suban. Uni suban. Kotoko na nya sorry ni akase bi a na player eso ye saint. No. But come on. Ye nyina esi eko A ontimi nko bi. Ye nyina esi eko A ontimi nko bi. Also follow the procedure. Also follow the protocol. Also respecting the rules and regulation. Committee no. Nti Samuel Tenedu. The ametete ene nkoma amedi ni dan chi ne de. Jack. General Roper to onfo. Na esrem panyimfo na Joe card. Na so oba mi bibia da bia na ene terminate contract ya na etua ka na wonsu tua ka na saka bibi kire ye na kopa team bi bo. Ebi a okoko nkrase teams ni bi de ya ho de ubetimi afa kro na bobo opekra na akogina kro no nkwantia no abobo a upa wo de hyi ye de ope uba ye nyina second season ni wa she goal back obi anka she goals 100
baako kra share 15 minutes or 17 minutes. Wo share ya na asa wrong. Tese wo kra de, wo de tese wo nye serious. Wo sa wrong, wo sa gi yellow card. Obi a wo holding midfielder. What's one goal? We share goal 15th minute, early stages of the game. And as I wrote, Jesus RG yellow card, will be our goal, can't tell that team. Now he's serious. He's only serious. Justice Blaine send me by one a coffee so na shas here. I check a hunts and some sugar daddy, you say sugar mommy hunts and some wah, yes, so now one our shas here. Cratch it, systematic. And never unia gathers, unia penya gathers. Don't you see the same one above for fair come. But sin is so whisker. Me unti ya me catch her out. Nso betimi ayɛ so no owo ne boutique papa bi agada school kuma se ko ne boutique sie nya ba ko ni ayi dewa nso bo kotoko no bo media ma bo kotoko ni yie etu kwan ko je kakra na ne na ne ye no onse ze why the four kama why the four kotoko team no timi ba ho de bi o ka so bebo ne nekro bebo so ho timi de njo de wuyi kotoko betimi akwasa abebo bi da ache bi no say they need ba manya kotoko mu adwuma mo srempa manya mu adwuma da achi so jai bo kra kotoko umbe mu ma ben mu jisi mu kra se bra be team manager mpo wa kra ntimi manage na team ni nyina nda achi be team manage mo ya ade a mo nwene china ho kra che mo ya ade a mo nwene o china ho me si agadas okoko na na kakra ho onye sika gari e obo mu ene o fi kama bi we de me mfa me nuane nsa meto nche wo ne cars bi dem wo ne nyuma ene o jai bo kra o okay na me beboa no on say lamte on so boaboa no omu nyina ya midfielders ntina de kan sam cho on say lamte so boaboa no o boaboa no ono so ye ne niam tu de obetwu ni kato to say ya kotogwe kura ntimi mo no papa bia wabisa ho ahwe say o contract bawi o de mpanyifo kura so mo mpamo anase usuba de obetena mu say o contract bawi ya hin na obeko wabisa ho say suban we de wo de ko Ethiopia coffee de coffee be bro every Ethiopia ho sinti wa manager bia na agent bi na eda so di nsem hunu na je o card atu kwan dia ene wo ko obesa aba wo ko suban ne sa do beba ti samoti ne du sisan suban na team kura ntimi nwura mu mpo na wo twa wo yi ene se na captain kotokwa na da bia wo gina mu body a ene se nka ba for light pole hwanye ma bi yi asem na si atwam ba metel side of the story na bufu the attitude and some management nyame boa on be take decision concrete decision e wo ho concrete decision because we nyeko enye na sa I just say I have 1 2 3 more than 4 5 times that is too bad on my ancestry for me I'm me kasa with so much disappointment or disappointing me because be gina ha ye de kasa na Tenedu say went me ante and what could do. We are very disappointing guy. Very, very disappointing. Show nuanum we. Hwekrachi we. Wo de hwekrachi we mami. Krachi we a oba. Hwe no. Joseph Amwa and I'm the so. Okay, Joseph Amwa. On se Kotoko obiampo ridicule no. He was subject for ridicule. And as to ridicule sa manfo say and I say na mfa hin kosi. But hwe and we ye kra tu Patrick Asi edu no. He's serious. On na ni abre. On se na ni abre. He knew sa no say hwe. He knew sa. On so no so ni abre omobo. The yomu touching wie said the and fine goes ne. Once we guy with Joseph Amoy, one me a referee Francis Aqua, or Timmy Bokras and Francis Aqua. Francis Aqua giddy no. Once on go eating butcher or no near returning higher than this guy. This Legon City's player with Joseph Amoy. Near returning higher than them. But then next wash more pecking order. I see a dunocranity. He's doing a great job. Once I call work and I see the boss having you say, we boy. He's good. We're dedicated. We're committed enough. He's serious or fighting for the position. She knew Adam see on your opportunity. Answer over. The other Tenedu. Uhe mwaka Johnson upon and offer as my basso, my uncle, my basso for Zito the other so with Johnson upon my basso. But if these two guys, you move to train a team, you more cry. At least they are trying. You could see their effort. Now the AO Tenedu na unika edauto. Nika edauto. Na udi nsem hunu team nim. Udi nsem hunu team nim na de open na oyo. Catch it. Yani abro.
yɛde wobɛyɛ parking apakew na adeɛ kɔ record nkɔbisa wɔn mu ɛbɔ Kotoko didi nsɛmfo firi nim asɛm no bisa sɛ si wɔn yie a Kotoko ne deɛ da hɔ na dan abosom bi o krakye wonim a meka kyerɛ wo so wansom Kotoko ne yie a daakye wo gyaa abɔ ba Kotoko nso nsom wo yie titaa ni hu nkorɔ mfa ho ti deɛ woyɛ wobɛtumi akɔ ne nam magazine sɛ wokɔ akɔgyegye kakra wontimi o wontimi sesa suban na agye di mbɔne sesa wate na bɛboa wo sesa na bɛboa wo ɛnyɛ kowankra ɛwɔ tim no mɛnyɛ kowankra bibie kowu ɛbɛkra wo adɛn me nua sesa enti for your information the atia is a management ɛbɛba concrete decision very hard one on this guy the atia nti me te ho ama wo a chopa bibie ma sa akopa na nipa creative as na da bia pa chewa che se wike wo fomo de bia mpanifo mo fan che bi bi mpanifo fan che bi si bi unyi serious oh that is some me do be see ha me do be see. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe? Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?